Nti ɛyɛ sɛ ɔbaa ɛyɛ bibi a ɛni kwan sɛ mo discourage no, ɛsɛ mo motivate no. Na wodeɛ wokɔ no wi na ɛto ne gyimi a wale aboa ba nkoa na anom wi ade na wakyimi saa nkoa na anom wi yɛka wo se nam wɔ sika aboa wɔ deɛ bɛ sika wo ni twa asere wate kwasia me me Lamborghini ɛyɛ $8 million koraa no. Wo ne w'abusuafoɔ nyinaa moka mo sika nyinaa bɔ ano a, wopɛ a wo ne w'abusuafoɔ nyinaa monka mo sika nyinaa mmɔ ano na mema mo up to one month. Shatta Wale, si gyegye wo wɔfa ne wo nananom nyinaa sika na twa bra na yɛnhwɛ social media na hwɛ sɛ ɛbɛduru mema bank account. Shatta Wale enter the net enter the net ah SM hmm obi ka sɛ deɛ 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 mema mu nyinaa akɔ aba ne emu ɔde yie paa ɛde ba Attention TV so yie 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 mesi hɛ wonya baabi ngye w'ani ampaakyɛw ɛntena Ghana ni awerɛhoɔ Ghana wofa wo phone hɛ na wa subscribe to Attention TV yie na wobɛhwɛ nneɛma wei wobɛhu sɛ w'ani bɛgye wobɛsere saa nti yɛntena Ghana nni awerɛhoɔ na wo share videos no so across all the social media platform no so nso de ma me saa na wo like page no wate aseɛ na wode comment no nso ɛtae toɔ de ama me saa. Nsɛm bɛn na ɛnɛ ɛretwa gu wɔ social media trend no so ni ano ɔden yie Twin Jonas aba abɔnten abɛka nsɛm bi de akyerɛ obi na hwan na ɔbɛka nsɛm no de kyerɛ mpakyɛw Queen Vasti number na ɛda screen no so ɔse n'ani gye ɛyɛ agyanka ho na wafa de ato ne ho so nti biribi a ɔbɛnya biara fa boa yɛ Quinvasti foundation na Nyame ɔnyɛ wo kɛse eei after sɛ SM Shatta Wale baa abɔnten bɛkekaa n'adwene de kyerɛɛ Nana Mama Brown ɛna ɛyɛ yɛ bra panyin Captain Smart no ɛne ɛfiri hɔ ara na Twin Jonas yeei biribiara akɔ ɛne ɛbɛsoɛ ne fie ɛkra ne fie a nkyɛ sɛ abɛsoɛ ɔne kwan no ɔno nso aba abɔnten abɛka n'adwene deɛ ɛmu ɔden yie paa de akyerɛ ɛyɛ Shatta mom yɛnkɔ na yɛnkɔ tie mbra. Nana mma bra a bɔ mmɔden akɔware na bɛrima baako pɛ na edi no nti ɛnyɛ fɛ a ɛno no adwuma a ɔyɛ no nkakrakra a bɛrima baako pɛ na edi no no kyɛtɛwa de gyimi ne ani brɛ sɛ ɛbɛyɛ na ayi sɛ ayi yɛfɛ sɛ despite gyimifoɔ no nso akɔyi na di na nka ɔno nso abɛyɛ sɛ hagye afɔweɛ na afei nkurɔfoɔ di a na edi na mmaayewa no nyinaa ɛrekɔ follow behind gyimi sɛ wɔn deɛ wɔn ntumi nyɛ adwuma wɔ wiase da gye sɛ kwasia bi akɔdi wɔn ansa gye sɛ wɔn akɔtare obi kunu ho ansa gye sɛ wɔn akɔtwe mpena ansa. Ɔho nti ɛyɛ sɛ ɔbaa ɛyɛ bibi a ɛni kwan sɛ mo discourage no, ɛsɛ mo motivate no. Na wodeɛ wokɔ nom wi na ɛto ne gyimi a wale aboa ba nkoa na anom wi ade na wakyimi saa nkoa na anom wi yɛka wo se nam wɔ sika aboa wɔ deɛ bɛ sika wo ni twa asere wate kwasia me me Lamborghini ɛyɛ $8 million koraa no wo ne w'abusuafoɔ nyinaa moka mo sika nyinaa bɔ ano wopɛ a wo ne w'abusuafoɔ nyinaa monka mo sika nyinaa mɔ ano na mema mo up to one month. Shatta Wale, si gyegye wo wɔfa ne wo nananom nyinaa sika na twa bra na yɛnhwɛ social media na hwɛ sɛ ɛbɛduru mema bank account. Mesan ma ɔman Ghanafoɔ nyinaa akwaaba soronko biom ɛsan de ba Attention TV so mpamokyɛw mo subscribe channel no ma me na mo share videos no across all the social media platforms so ɛfa ma makora mo dasɛn ne yɛsan bɛhyia.